Antimemo nyina ne kire mahene ene sa atwene. Okay, that's a treme wo asantemem nyina no ne kire mahene ene sa atwene kafo. Oh okay. Okay, and Antwene ni nyina nso din ene tumi. And wa me hu se efidenkyra ene besom otumfo se tutu. Eno ntina ewa hanom a ene musa de be hyem kena no. Okay, tidwabo bia na akosi de bia. Ene otumfo hia. Eya amane ene man. Okay, na say enye se bia ene yedwe nko a dwabo bia na sa akosi de bia. Okay. Ye ba beso. Okay. Abjana say no dwabo bia ana akosi de bia no. Sabe wo mo ne de oti okuru wi okrawe ne brawe ngoma so asantemewura ehia a nimu no ansa na ohini be pie se de yedi ka aka no ye bebo ama no ohini wie ni dwumadie no wo wura mu nso a eno so wo mabọ na de ye ngoma se o mo bọ ne mprensa so bọ ama ne kosi a no masa bọ ama na kosi no masa bọ ama na kosi e ka asante tumi e ka asante amamre ene amane ho ene ade o se o tie ni mprensa ansa na otu otie ni prensa so ansa na yewura wotu ne nan na wakonanim ana wakonachi pio aha nyansapo so nko a na abenyanti koso na de atie yedi ntiremu atie we no enam kwam a yede ebrem